Okay, thank you so much. Yet sister we saw here GH Live Studios. Not yet in some Panunano Asia, absolutely. Oh, any geo coin. So hi, I am Bubuano Sports. And I at not see in some Panunano. Ebe someone one who said the aircraft up to speed. Aqua bro for information in the if you can see my yet is someone out yet when you check from yes. So they would not send Kotoko a week break. I nay woman etnet no mapum kakra ni adia but team ni die gina na so pampe enti ye den sam no ba na ye de aba be somo na wanya ochefa e de afri mo this time around Kotoko any opportunity cap kase ba kon e wo Ghana Kotoko be say gina mo si akan na afi enkunim di bo bi e be free mo ba no Kotoko say tumi age trophy na no ada na GFA Cup e na nei yasan so akwaje president cup so e free okufo insami na eno achi ba konso it's coming na ehia pa SAG na said the coach Sito kan no yaji a be pacify ye said the yaji will pacify fans no definitely yaji don so a ebetimi ama momentum ama ya de akọ African and afin so kra no ye ba be league na sin nyina mu no ebetumi aboa ma yakoye nim hye so ema ise Toyota Cup e was South Africa no de da unim ye kwa akobo na de ba konso aba sanctioned by Ghana Football Association ye be de hun komo kakra na ye de hun sem ni nyina it's a Sante Kotoko and one of the clubs as ye born na ye gie na yakoye nim na bibia etimi ewie peye ewo mo na ye de no hat so folk for so na komo Nigeria ko but officially almost say omunyanko womo a cancel that trip na eno sia kakra but has from so the players get to transfer enye nkwan ye bia na nei ye ja etuato enti has from so the omunyanum 1935 ya na 1911 offer enso akopi na bibia akoso kama ba ye nsam nam Kotoko players a odo a ye expect say on be kan wan sana week no atimi abawiye ama ya training for France no yɛde nyina be so mon tentem so na yakwa anim na bibia tumi awie peye ewo mu tentem so now yɛnya adwuma wei na yɛnkɔ anim tentem so ei de atia ene sa Sante Kotoko medi nkan e de ama dada se Kotoko no Lord Hilaria dabo no de a seal done deal a bibia entumi ma me stop it game no ana se ema move no and stop it me no ka say ya place your final call e de akɔ Samates a confirm sampa Sikania worth 2 billion enti 1.5 initial payment about na 500 about later on nyame boa Wednesday anwumre crash no ba bedru Kumasi na Thursday watimi atoa so awie ne medicals no crowd we yes me ka Victoria na sempo video nom ene ahodo eso oyo no so watimi ayo na bibia timi awie nkunim die so nti medicals ya mark here no pictures ahodo obetwa and interviews how do obey so ya mark ano e de ato no ma eno some kakra to ja e de ama yere for ewo mu now yan to sway na yan fan 70 bin someone 10 times so a de tia and say a branch and din e de Samuel Tinedun so ye de baba yan stories Sante Kotoko companion for esa na gina isia bin sie na onfan kono famra last week more before the President Cup no Krachi kopiemu ewa dako jachimpo eni orezi tokodi nkomo na yesi nkomo no behind the scene de to anim na anu ada no eni se mpanyinsi osa beba beba brabe girem na bibia ntimi nkoso enti expect se Samuel Tinedu and afren so abrantia Isaac Minta Kotoko resume nyame boa on Monday woman so ever return e de ama Sante Kotoko team no na bibia timi akoso Tinedu ni team ekotena ase di nkomo se yenye ntumtu abrabo so na ya hu hwenye ye nam se wo me Kotoko contract no ye pocket krawa eto aso akonanim enti asundwemuli and mutually the exet ye say in as much as say na agent bi pese wo de Tinedu tu kwan and say for local scene in teams bi it is a heart of lion empo na bi no mu di nkomo efa heart folk dent you know
mepacho ni nyina mu no expect Samuel Tinedu sa borebore bo adom ya na adom bi ebie kwan a Kotoko ehye training next week a anuanom yi tise minta and after Tinedu wo mu nyina no ebetuna ba be resume atoa so akwa animu but so the bisisa wom ahead of this a di anim ya and also yade ba be somoni atoa so akwa animu bia wie nkurumdie so ewom na yanya adwuma wei entoa so emfama yanko heart for ho kakra na enya yanko an na enam anaso obofo nko na enam eho apaso yetie ene se heart player your friend say the Suraju ene heart folk ene na wi abrabo ama over oma terminating a contract ene so kakra di tudwa sanso ena Gideon Asante yeboa one also oma terminating a contract and also the firmu toja nanka ese hearts foi yase wo mu ya enka omo ko bia your friend in Nigeria na omo ne eco tournament game no etata so but eco international tournament eba so Lagos Nigeria no and forcing July 6 to 13th no wo ma train e dia akọ animu ako July 13th to 20th has the folks say M1 wo mu according to letter them anim has signed by house management, you know. Woman say a boy woman ye esa players are home so much na omubatwa season a day nim so no e betimi a disrupt one training ho ene niam ho do bebre the sent omo pa supporters na chow and omo pa a lot of one so organizers no so e chow na the tiane say omo ba August 15th to 19th has for some bebo Gaka top 4 afen so Homo World Cup also many had to fly over game but one preseason games they did two and no and almost our Democracy Cup but with Great Olympics and here August 28th we hearts and soon sama nanka omo copy mo Nigeria no see a boaso amaso and also kakra see the somo Emma bibia timi ewie pay ewomo now young queen na young fans and foforo and two and 10 times Kotoko Boboko no arrange series of best 2-3 friendly matches ese omo ebona coach Zito mepacho they are all planning is enkwankoye any top rank team bia ebeye division 2 academic akra division 2 2 matches 3 matches emu ba akon ena omo sini ginaye na adom bidum ya Kotoko etumi e de rewremu abona ombabo week no ye training asisha preseason ase kakra be 2-3 days one bet me preparatory game kakra abo e de agejiro mu pom no a lower rank games na omu wie no ansa na otweso no ye ne South Africa trip no so e de asi ani so no e nchemu kakra de tudwa e de ama yenetiefo ewo mu Peter Amidu Akwa ne contract extension on expect say ne players a wodo bia wo contract aya kofrem no Kotoko ewie transfer window na mepacho Peter Amidu Akwa any a host of series of players can one contract and penny for ebetimi atwetwemu any o renew kama kasasie akoso bibia de tin kama eche no ayabra to say hwibra bread no enti channel so emanu say enaya me ne wo kasa you know hearts of folk eni abre terminate amanfo de ba Kotoko nso ya ye de atwam de dada amframa faso kama abibia wie peye na de aka ene say transfer window no yebenya yem players awdo miensa ne nan aka na ye dia argument de yenya dada abeka odu no ho no na ye wie no nso a next in line players eney one more team ni mu a one contract obi wa aka ne de 2 years obi wa 1.5 years empanyifo ba be ye obi a contract renew wan ho adwuma ma wo mo na wonya kakra ye renew a ubenya scan bi e de asoso kakra na ama osika wo gye no apagya ne mu ne homene so akonanim basa na osre na me so mesre na nya free na wo ba be hu new player aba fofora na be munamuna na unprofessional attitude bi ekoso we ene kasa ya te ampanyifo etu hu na mo so mbeyo na bibia timi awie peye na ekranko no bia anim ayesede no kakra to dwa ewo mu now yem fan some to anim say Cratch bi ne afeno William Denchi yes na wabo liberty no ne ade nyina pen yes and na wabo hat folk nso pen na no the gold stars bibiani and na no obo yes nko akọ Tanzania me pacho no so asibo so a antentama anye yie enti wa return back to efie no obetwa ne bobo no so a eno enchemu ano so etodwa na yatesa Karela
ɛne ne bɛdi nkɔmmɔ saa nso ɛne ne aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Abdushakun Abubakar na ɔno esi aka de ma Accra Lions ne wasan 2 years contract ɛde ama Boboko a yɛfrɛ wɔn sɛ Karela no ɛde eto dwa na Boboko Swedro All Blacks nso yɛne ɔmo nyinaa wɔ games bɔ ɛwɔ league ne mu ne ɔmo coach a ɔde ɔmo qualify no wɔn nso ɔmo ne toa so a ɛnyɛ yie ne santi wɔn ɛkɔ akɔfa foreign coach that is a white coach a wɔn na ɛba bɛ coach Boboko a ne din ɛde kyɛ sɛ Swedro All Blacks ɛno ɛkakra yɛde to dwa ama yɛnatiefoɔ ɛwɔ mu na yɛmfa nto anim sɛ yɛatete sɛ krakye bi yɛfrɛ no Foxter Apɛtɔgbɛ na ɔno bonsu atrɛman yɛse Heartfolk entourage di akyire a ɔmene no ɛdi nkɔmmɔ ɔwɔ under 20 camp ntinei kasasie ɛkɔ so kama ɛno yɛde free mu ɛto dwa now yɛnyɛ adwuma wei ɛmfama Ghana Premier League mepakyɛw bibia dɛdɛ na kwa mu ahyɛ aseɛ adum bi dum ya na sɛ bɛhyɛ aseɛ September bosome no ne da ɛtɔ so dum yi no 2025 12th September and a start of the Ghana Premier League officially and panyimfoɔ se yɛmfa nto dwa sɛ ɛbɛhyɛ aseɛ ama bibia tumi akɔ so ɛwɔ ano ɛno no yes nyame boa Kotoko expect sɛ yɛba in action ɛwɔ Ghana Premier League no mu September 12 ɛbɔ bosome no ne da ɛtɔ so dumienu ɛna obehu sɛ Krobia remain supreme yesi pitch no so na yɛyɛ ne kutu na supporters no so sɛ de abayɛ ekuta ne flag porcupine no kama no na yɛ hoist na ehim na yɛ konti bibia kyerɛ sɛ Ghana Football Association ayɛ official announcement no sɛ next season ɛhyɛ aseɛ September 12 2025 na end on the weekend of 23rd and 24th May 2026. We ɛyɛ to dwa enti kakra akokɔ de banim suo enti afidi anya ketwa na dia mame fanto anim baako ɛne sɛ say Super Cup that is champion of champions no empanyimfoɔ nso asset up committee ɛde ato dwa sɛ wɔn na ɛhwɛ so sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aba so no ɛne the next cup akɔtɔkɔ bɛgye na yɛtumi ɛde abɔ yɛn ntohyire yɛkɔ South Africa ne ba ne aba bɛsɔ num ne agye no yɛgye no a na ne week so Premier League no ahyɛ aseɛ ne sɛnti Ghana Premier League ɛba bɛhyɛ aseɛ kenkenke but prior to that no Kotoko bɛsa toa so agye trophy baako after see returning from South Africa no yɛbɛgye trophy baako ansa na yɛakɔ yɛnim yɛne bibia ne Gold Stars ɛna yɛde bɛtaataa so that is ɛno ɛna wɔn yɛ winners of the Premier League ɛna yɛn nso yɛ winners of the FA Cup na yɛde taataa so a ɛnyɛ ketewa no yɛ August 31 2025 August bosom ne da ɛtɔ so duasa baako afe mpem mmienu ɛne aduonu num mpanyinfoɔ se wɔn de venue no ɛbɛba abɛto dwa ɛde ama adɔfoɔ nyinaa no yɛ kakra Ghana Football Association si yɛmfa fidie so ɛmfa nto dwa na wɔn ayɛ committee set up ne kama owura ne den ɛde Wilson Arthur ɔno na Ghana Football Association yi ni sɛ ɔntoa so na ɔnya planning committee for afi champions of champions that is Super Cup no between Kotoko ne bibia ne Gold Stars na committee no the ɔbɛkyɛ ɛyɛ GFA ESCO member Dr. Tony Oben ɛna ɛbɛyɛ chairman for the committee na Mr. Wilson Arthur ayɛ deputy anaasɛ yɛnka sɛ vice chairman to owura Dr. Tony Oben enti wɔn na ɛkɔpɛ sponsors ɛne ade ɛne sika ebɛwura mu ama na yɛ attractive sɛ the president cup no yɛyɛ no enti owura Dr. Tony Oben ɛna owura Mr. Wilson Arthur ɔno na Sky Football Club ɛyɛ ne dia wɔn also na MTN FA Cup committee no esi ne nan so ɛwɔ mu ɔno bɛsɛn wɔ as a deputy to Dr. Tony Oben GFA ESCO member na other members of the committee no ɛyɛ owura Frank Nelson Nwokolo ɔno yɛ a member of the MTN FA Cup committee yes owura Frank Nelson Nwokolo na afei nso Akwasiadu ɔno yɛ CEO de ma bibia ne Gold Stars na Richard Akoto ɔno yɛ account manager ɛde ma Asante Kotoko nti Kotoko one rep ɛwɔ mu ɛyɛ Mr. Akoto Richard ɛna afei nso bibia ne Gold Stars a wɔn ne Kotoko ɛbɔ Super Cup champion of champion no wɔn nso ɛwɔ one rep ɛwɔ mu in the hands of Mr. Akwasiadu that's the CEO of the club ɛno kakra ɛtwa go ma yɛde ma nti Kotoko betumi atoa so agye one more trophy after say yɛagye president cup no na yɛakɔ akɔhyɛ South Africa for nso nyame boa yɛkɔ a
yɛbɛsa ahyɛ wɔn agye Toyota Cup ne atoa so abɛhyɛ bibia ne Gold Stars na afei yɛtumi agye Champion of Champions na league no atumi ahyɛ aseɛ nti sɛdeɛ maka no Ghana Premier League all it sets adum ya yɛwie Super Cup na kyerɛ ne na ɔtwe so pɛpɛɛpɛ eja atoa den yes na in a couple of weeks so no ɛhyɛ September 12 and a Premier League bɛhyɛ aseɛ na ended 23rd to 24th May 2026 wei kakra yɛde to jama in a tier 4 ɛwɔ ma yɛde somewhere na no pɛ wia numre wei yɛ hyehyɛ awia numre deɛ fa wei yɛ dina na latest ɛwɔ kyerɛ yɛsare bɛso mede Derek Saint Kizito opeso ni edi kita ho na yɛbɔ nkɔmɔ kakra bɔmɔden na number ɛda screen yi yes obetimi afa no afrɛ yɛ na wa share your opinion on our darling club Asante Kotoko deɛ wɔka fa ho no yɛ no be granting interview super fantastic one na yɛayɛ ne kama na bibia timi akɔso wano no kakra di tuja ama in a tier 4 ɛwɔ dwumadie kɛseɛ so nti bibia ni a odie ene kasafidie kɛseɛ yi so yes die chi ne mfa nkɔ ne gye krom yɛde we bɛsi ne ka atwa sɛ subscribe ma yɛ ne mfa nkɔ ne gye krom yɛde latest ɛtoa so ama ba we yɛ nwumre die it serves you well for dinner. Thank you so much and God bless you. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?